Presby hymn number 23. Cry for the Presby hymn. I don't know me and son and the best church to my dear. Please be seated. The choir will give us an introit. Please be seated. The choir, thank you for the introit. Now, me dinti, ipenina betamo.
na mutri nyimu biara empo erenyira mbo asetomu na mobenya mokra. Amen. Shall we sing a hymn of praise? Presby hymn number 21. Presby hymn 21. Muni pa mu wo wiase mone osrumo mumfa ni die ni ayeye ema ye nyankopon yen awrade pa ne no ne pa mu de pa oya emwade ara oha ene ma nyina. We are going to sing the first 3 stanzas. Ebe soro nyina ha ache chichemu miensa edika no. Shall we call the voices of peace to give us praises and adoration? Yebefre praises and praises team no ma be maye enyom na ede asepeya ho. Asomdwie nkamo. Enka onso. Yesi nyame aye aka ho ti we de. Umacho ye nyina ye be sori ne ade ahokeka. Eni asa eyi nyame aye. Thank you. Yemo Yesu oseye. Aye. Omom. Yemo Yesu oseye. Aye. Akateche Yesu ribo osaberibe. Aye. Yemo Yesu oseye.
amanese wabɔ me ne wabusuafoɔ nyinaa ho ban ka biribi kyerɛ Awurade ka biribi kyerɛ no dana sɛ let's thank the Lord for all that He has done for us throughout the month from January to November. The Lord has been good to us. Okay, so from January to November, ready is so ready yes we move. Ready I can share everybody no. Count your blessings and name them one by one. For country for you what you hear ready I am was and I will say when I'm here. Lord, the Lord is good. Afeyedi na fo akomadi empabo amebabo Yesu otumfo Nyankopɔn a wobɔ ɔsoro ne asase ne de wo mu nyinaa wonte ɔdan a onipa asim anso ɔmfa onipa nsa nsom wo fa wo honhom kronkron no ma yɛn ɛyɛ ntwi mɛn wo ɔsom kronkron yi mu ɛda wo ase kamfo wo yi wo ho adi akyerɛ yɛn abɛyɛ ɔnam ɔba Yesu Kristo mu abɔ ɔkwan foforɔ ama wɔn a wɔnam so ɛba wo nkyɛn ɛda wo ase so sɛ yɛadiifoɔ ɛne ahene pii pɛɛ sɛ wo hu na ɔte no yɛdeɛ yɛhu yɛate ɛwɔ Yesu Kristo asafo mu wopɛ sɛ wo sakra wɔn a ɔgye ne die nyinaa ɛba ne suban mu efi animonyam mu ɛkɔ animonyam mu ɛkamfo wo nyansa ɛne wo mmɔborɔ ho a emu ne hwehwɛ bea no na yɛyi wayɛ nkwagyeɛ ne daa nkwa ho anidaso a ɔde ama yɛn Awurade Yesu Kristo mu nti. The next prayer point is we are going to confess our sins. Ebeka kaka ye bone akyere Awurade. Bible say bone nkuto na tete ye ne Awurade ntem. Minim bone amaye oso nim bone a wo ye. Emofra se bone eni da ho bone. Let us confess our sins. The adrenaline and the year is swinging a Indeed, we have sinned against the Lord in thought, word, and deed. Thank you, born in Chirerade. Afe ye komuna fa wa komade mpabo yachi. Bonika Umaya mpe munka ye bone enchire Onyankopɔn. Se ye Onyankopɔn asafo a asase so me nyinaa anka esese edi Yesu Kristo tumi a emu ema enkwa foforo no ho adanse nanso eta pa no esuro nipa enisum atumfo entumi enyine dɔ no edi enkyire onga etwa ye ho ahyia no pacha asafo no nkani machi Awurade fa ye gidi mu mraye ene ye fa ne ye fa som ho bɔne free empo ye se ne anka fata ye ne mom oba Yesu Kristo nti fa wodon bebre no so
Ye mbio se wasomfo. Onyame yepe ne yeson no da yefom no da. Onyame yepe Na yefom no da. Ye ne apabi na ya sakura. Oh Yesu ni sayentu minyabi eti oyemo nasa krayekwa na ya sumuda. Afi adisre obia ni media da na akoma so rese no se yemfa ye dadwen ye haw nyina mra no so no odwen ye ho yenya aso ne so abre ne ekọ mu buo awurade se yama ne nchen obema ye da ahome abo se ba bia ba no na aba sa hia no ne awurade wo ye ntem awurade wo ntem o ha ka bibi kire no pa wade so a wo haw bibia ne ho ye awurade eyona kan wade so anyina kire no Nebio yes onyame hon kronkron so me fa dwumade nyina no mu omie ya adwem ne ye nyansam ebia yete asem no ekene de asem e bete enye ho asem ne yefo ebia me no yeti epie firi ya na firi mu ene de yense onyame hon kronkron said ya na sama bababia no entra ya komam yentu ho anamo. Pray for the Holy Spirit to take control of this afternoon program. Pray that the Holy Spirit may inspire the work of this church and the life of its members. Pray that the Holy Spirit may so open our hearts that his word may find entrance there, and that we may not continue in sin, but turn from it and walk the Lord's way. Empire, the rather boy, ye granny ye chiri bonny. Yahu didn't to me, it's when your man on grown to me. I feel you come the tip for on Bakuma Dim Paba me Boboyachi. Abradipa, my young at the Sugine, and near any year home, say a team. My auntie, I say, Kuma, yet to me, I have a frauding. I had the near Christo, yes, ye, and be. In a Juma diemu, or again. Who hear mu to year 4. Amaniemu, the young grand cobia. Then I read a whole name. I was Asomdwie. I say, a dear son, here you are. I am who any more yam on your tiase, a dignity down in tea. My mom pie a radical and a swim for say. Yeneja also, Demonte, my Hinimra, your penny was a so, send ye also, my end, Nafayakache, tell the show my dearka, if I am concession, ye free by name, I will not any, no mountain, anyone yam, a yaw dear. Yes, we run a madam, papa, and madame papa.
seated, the choir will give an anthem. Choir for my anthem, no chi na tight. Wakasapen mapwa yedinti yenimwo wenyanye wufupen eke yenimwo kateche bibiara niwa untuminyo ejo nyamye yenimwo.
singing Presby hymn number 11 while we are presenting our tithe. So Presby hymn 11. Now what do you start to buy via Abba anymore? Presby hymn number 11. Then I'm in family where I get to me rather to pray. Right, dear Kai, dear anymore. You can sorry, heading uncle. We start singing Presby hymn number 11. Please let us pray. Father, we thank you for all that you have done for us. Your word says we have to give our tithe or bring our tithe to you. We have done it. We have been faithful to you, Father, through our obedience. Bless us. And all those who hasn't prepared for it, it's our prayer that you grant us courage to do the same thing for us to receive your blessings. We know you have blessed us already. Grant us courage and bless us for doing this in your name's sake. Amen. Shall we listen to the scripture, the first and second Bible readers? Ebetie kenka sema dika ni de toso abieno. Peace be with you. Isaiah chapter 65, verse 17 through to the last verse, which is 25. Isaiah chapter 65, verse 17 to the last verse, which is 25. Let's hear the word of God. For behold, I create new heavens and a new earth, and the former things shall not be remembered or come into mind. But be glad and rejoice forever in that which I create. For behold, I create Jerusalem to be a joy, and a people to be gladness. I will rejoice in Jerusalem and be glad in my people. No more shall be heard in the sound of weeping and the cry of distress. I will rejoice in Jerusalem. No more shall there be in it an infant who lives but a few days,
or an old man who does not fill out his days. For the young man shall die 100 years old, and the sinner 100 years old shall be accursed. They shall build houses and inhabit them. They shall put vineyards and eat their fruits. They shall not build and another inhabits. They shall not plant and another eats. For like the days of a tree shall the days of my people be, and my children shall long enjoy the work of their hands. They shall not labor in vain, or bear children of calamity, for they shall be the offspring of the blessed of the Lord, and their descendants with them. Before they call, I will answer. While they are yet speaking, I will hear. The wolves and the lamb shall graze together. The lion shall eat straw like the ox, and that shall be the serpent's food. They shall not hurt or destroy all my holy mountains, says the Lord. This is the word of God. I continue with the second Bible reading from second letter to the Thessalonians, chapter 3, verse 6 to 16. 2 Thessalonians, chapter 3, verse 6 to 16. Thessalonica for nwoma etoso mienu no. Etimi ensa, chemu nsia, ekopim du nsia. Moma yentie Awurade asem. Na anuanom yɛhyɛ mo Awurade Yesu Kristo din mu, sɛ montwe mo ho mfiri onua pia a ɔnam basabasa na onni atetesɛm a onya no yɛ nkyɛn no soɔ no ho. Amoa munim sɛ ɛsɛ sɛ musua yɛn, ɛfiri sɛ yɛanyɛ yɛn ho basabasa wɔ mo mu. Nanso yɛni obiara aduane kwa, na mmom ɛyɛ adwuma. Mmɔdemmɔ ne ɔbrɛ mu, anadwo ne awia. Ɛyɛ anyɛ adesoa ama mo mu biara. Ɛnyɛ sɛ yɛnni ho kwan, na mmom ɛyɛ sɛ yɛde yɛn ho yɛ nhwɛsoɔ ama mo, na mosua yɛn. Na yɛwɔ mo nkyɛn no so, yɛhyɛ mo sɛ obi mpɛ sɛ ɔyɛ adwuma a, ma onidi. Ɛyɛ te sɛ ebinom wɔ hɔ a ɔnenam basabasa wɔ mo mu, na wɔnyɛ adwuma, na mmom wɔyɛ tɛtrɛ. Wɔn a wɔte saa no, yɛhyɛ wɔn, tu wɔn fo. Yɛn Awurade Yesu Kristo din mu, sɛ wɔnyɛ adwuma, kom mfa mpɛ wɔn ano aduane. Na mo deɛ anuanom, mo mmerɛ papa yɛ mu. Na sɛ obi antie yɛn asɛm no a yɛwɔ nwoma yi mu a, monhyɛ no nso. One no mmɔ fekuo, n'ani nwu. Nanso, mummu no sɛ ɔtamfoɔ, na mmom monkasa nkyerɛ no sɛ onua. Na ɔno asomdwie Awurade a, Awurade no ama mo asomdwie daa, adeɛ nyinaa mu. Awurade ne mo nyinaa ntena. Awurade asɛm. And dear Christian friends, I welcome you all to this morning service in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. I was informed mamu nyina kwa ba eba enede isumwe mu. 5 years ago, we were informed the beginning of the calling into the ordained ministry of one of us. 3 years ago, 3 years after, we were told, she's completed. And so 2 years ago, she was commissioned. Exactly 2 years
now and some few weeks, by the grace of God, in the ministry of the Presbyterian Church of Ghana. To become a minister, you are trained for 5 years. The first 3 years is for classroom work, where you go to the seminary to be trained. And when you finish, you are commissioned to come and serve a probation of 2 years. And that 2 years is also part of the training. And this time around, it is practical, because now you are learning on the job. Then after 2 years, upon recommendation by the presbytery, by the district council, to the presbytery council, and then to the General Assembly Council, you are ordained. Our sister and our friend, our daughter, and our loved one, the Reverend Mrs. Eunice Lawrence, has gone through that process. And I am happy to perform a simple duty today to present to you our newly ordained minister, the Reverend Mrs. Eunice Lawrence. Nyame poto ya meka ina ne se nyame adom Mama Eunice akoni training where we ya commission no wa serve ni probation awie nyame adom ya hye ne sofo ebinka. That is why you see her in her full regalia. It's a Presbyterian sofo bi aba no hu so hye ne gown say ana just a friend ya osofo a ebinka just ya hye osofo ya hye opatakari to do the duties of an ordained minister. And so, on behalf of the district, I give you a hearty congratulations. Can I give a hug? Can I give a hug? Mr. Lawrence, I am very sorry. I should have sought permission before hugging her. But I think that it is part of our culture here. And so thank you very much also for supporting her. And we know that you will support her in all the years ahead. Thank you very much. God bless you. So as we... she's going to preach her first sermon after the ordination. And we call it post-ordination sermon. Let's prepare our hearts. For the district, it is a post-ordination sermon. For the congregation here, it is a send-off sermon, because she's been given a full responsibility of a congregation to take care of. And so we prepare our hearts to sing together Presbyterian hymn 477. Afemehum Minyina so mijidi seche kurem. We'll sing the first and the second stanzas as we invite the newly ordained minister of the district to share with us the word of God after her ordination. You can use any of the pulpits, maybe the big one there. No any yesu ni hobo a ogu ye no ona o tell me say bodo the second stanza for last me
nina sono ani Yesu ne mo awu yenu ona o drowning them ọdọmuna ọ òní wọn yẹ fúnpa níyà ọba níyà ọba níyà ṣeṣe inú máa lóyà. We will continue with the third Bible reading. From the Gospel according to Luke, chapter 21, verse 5 to 19. Luke, chapter 21, verse 5 to 19. And while some were speaking of the temple, how it was adorned with noble stones and offerings, he said, "As for these things that you see, the days will come when there will not be left here one stone upon another that will not be thrown down." And they asked, "Teacher, when will these things be? And what will be the signs when these things are about to take place?" And he said, "See that you are not led astray. For many will come in my name, saying, 'I am he,' and the time is at hand. Do not go after them. And when you hear of wars and tumults, and do not be terrified, for these things must first take place, but the end will not be at once." Then he said to them, "Nation will rise against nation, and kingdom against kingdom. There will be a great earthquake in all various places, famines and pestilence, and there will be terrors and great signs from heaven. But before all this, they will lay their hands on you and persecute you, delivering you up to the synagogues and prisons, and you will be brought before kings and governors for my name's sake. This will be your opportunity to bear witness. Settle it therefore in your minds, not to meditate beforehand how to answer. For I'll give you mouth and wisdom, which none of your adversaries will be able to withstand or contradict. You'll be delivered up even by parents and brothers and relatives and friends, and some of you they will put to death. You will be hated by all of my name's sake, but not a hair of your head will perish. By your endurance you gain your lives." Here is the word of God. Asomdwie nka mo. Adofo no yenkenka asɛm a ɔtɔ mmiɛnsa no. Yɛbɛhu no wɔ Luka asɛmpa eti aduonu baako. Kyekyɛmu baako ekosi donkron. Luka asɛmpa eti aduonu baako. Kyekyɛmu enum ekosi donkron. Nyame ade hye oma yɛntie Awurade asɛm. Na ebinom reka asɔre fie no ho asɛm. Sɛdeɛ wɔde aboɔ fɛfɛ ɛne adekyɛdeɛ ahyehyɛ no no. Ɔka sɛ, "Ɛnoma a mohunu yi die, ɛnɛ bi bɛba a wɔrenya ɔboɔ ɛwɔ boɔ so. Wɔrenya ɔboɔ wɔ boɔ so wɔ mu a wɔnwiri engu fam." Na obisaa no sɛ, "Kyerɛkyerɛfoɔ, labɛn na yɛnum bɛba. Na yɛnum reba a ɛho nsɛnkyerɛnne ɛne sɛ." Ɛna ɔse, "Monhwɛ na wɔanaada mo. Na nipa bebree bɛba me din mu abɛka sɛ mene no. Na ɛbrɛ no abɛn. Na enti, monni wɔn akyi. Na sɛ mote ɔko ɛne basabasayɛ a, moma no nyɛ mo hu. Na etwa sɛ yɛnum bakane, nanso na awieɛ no deɛ ɛmma ntɛm." Ɛna ɔse wɔn sɛ,
Oman besore oman so ene ahenie so. Asase woso kase beba mea na ekom ene yaredom beba. Na ehundie ene nsankyerene akase befri osoro aba. Na de edi yenum nyina kan ne se wode wonsa beso mumu na wataa mo na oyimu akọ hyiadan mu ene efiase na wode mo akọ ahemfo ene amrado anim medinti na mo de adi me ho adanse enti mo fa to mutrim na mo anwene ho de mo de ebeyi mo ho ano ansa na me na mema mo ano ene nyansa mo atamfo nyina ntumi entua no na wonyina animu na awofo ene anuanom ene abusuafo ene namfo enso beyi mo ama na wama wakum mu binom na medinti nipa nyina betamu na motrinwi mu biara mpo renyira mo bo asitomu ena mo benya mo kra Awurade asem That was if it now we own yame and that's so we see you yame. We thank you, Lord, how far you have brought us. We praise you and honor you. We glorify your wonderful name. You are the Lord. You are still the Lord. You began it. We bless you. Yada was you are here come food in concurrence with the concurrent munyam. Yanum say anyone now frey and say a mayor with Juma. Then so near with me ye been. Who is Yabra Yanka say who ye home? Now we shall win munyam abripemo. Yada was on Pempensua, what the Yabedi. Have your way in our life in Jesus' name. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise him. O you servant of the Lord. You who stand in the house of the Lord, in the court of the house of the God. Praise the Lord. For the Lord is good. Sing praises to his name, for it is present. Hallelujah. Lob den Herrn des Herrn, lob den Namen des Herrn. Lob ihn, ihr Knecht des Herrn, die ihr steht im Haus des Herrn, in den Hofen des Hauses, unser Gott. Lob den Herrn, denn der Herr ist gut. Singt und spielt seinen Namen, denn er ist
Schön. The peace of our Lord Jesus Christ be with you. Asomdwie nka mo nyinaa adɔfonom. Gnade seid mit euch und Friede von Gott, unserem Vater und von den Herrn Jesus Christus. Today is the 22nd Sunday after Trinity. The theme given to us to reflect on: signs of the end time. Ewiemremu nsɛnkyerɛnne. Sani yetie wakenkan nsɛm mu no. Adɔfonom, nea edi kan no mɛpɛ sɛ mɛda ase sɛnea ɛnam mu nim sɛ program no ɛteɛ no. It is a Thanksgiving service. Today is a very special day for my family and me. A day that I want to dedicate my thankfulness to God, the Almighty, and to all the people who supported me. And I need you to say, Emma, me busua ne me ankasa me gina ha sei. Every say na mo bebre so na nese me gina ha sei ya na eye adom. I would like to thank the leaders of the Presbyterian Church of Ghana, especially the principal officers of the Presbyterian Church of Ghana and the head office. I also thank the Lord for the life of the former Euro Presbytery chairperson, Reverend Peter Kofi Nyako, and his officers, who at that time gave me the possibility to enter seminars to become ordained minister. I thank the Lord for you all. Thanks to be everyone who contributed in my life. Thanks to Lord for the time of the probational time. Meda nyame ase Emma yankasa ye chairperson, ye current chairperson, Professor Abamfo Ofori Etiemo, ene Najina Tufuo ekuo nyina. Wamo enkyerɛkyerɛ ene omakwankyerɛ ana aboa yɛn ama yabeduru sei. I also thank the North German District Session Council and the local congregation, including Asomdwie Congregation Hamburg and the Victory Congregation in Hanover, for your great acceptance and love. I felt at home anytime in your midst. I also thank the Lord for the life of my former district minister and now BA chairperson, Reverend Benjamin Appiah, and his wife for their great support and advice. God bless you and your ministry for all what you have done for me. I thank the current district minister, Reverend Kesi Tete, and his team, the North German District, for their support.
And I want to thank my fellow senior ministers, the catechists, and the church elders, presbyters, and the current and past session, the group leaders in Hamburg and Hanover for the good relationship and good work God has done through us and still continue. Thank you for your support. God bless you. All the congregation members in the North German district, especially Hamburg and Hanover congregation, for making the work that God has given me so easy. Your contribution and your advice. I love you all. Thank you. Thank you. And all other church members and their ministers, the Methodist Church, Reverend Bonnie, and all other ministers in Hamburg, everyone and each one of you, I say thank you. All the Christian fellowship and all the societies, nananom, empenyumfo amokrom ha, I salute you, sir. Madam Asi, Dani Dawo Mochijina. Thank you. I want to thank my family and all my friends for your support, for always standing behind me. Special thanks go to Mama Esther Ado, my own mother. Mama unyami mudda. There be some of can say, "Hey, ube yourself for mebre." I'm pastor. Me kwa mama ni me na eko, me ba mama eni me na eba. Baby a me jina biara. Me kai. Is it 1995 before? And sani ebesha safona sino. Na minimum me run ye be ware 88 we no dey 88 ye be ware 95 na ye be ware na mama ka kire me se ko busa se osofui e de bi hai e be ma ya start Presbyterian church na minim se no mu na me frɛ ewo mama nyame nsura ho mama ne me mama e di agro sa me ba bro kire ha sei omo ye old pan ye dey say 40 years ye say ache omo age brosa mama ne mama ye di agro sa nti ohun mi an ofa ne se ne ba enti me mama free mo no mama I salute you me ne mama na nte sa en sorry atiti wa asafo ha nyina North German district Berlin we support Hanover, we are key founder. Bremen, we are also key founder. And all other South German district, we advise, we guide them. Na minim se no mu na nya me faso asiesie me. Madam Asi. Mama nya me nsraw. Minim se unua ti baby. My mother Elizabeth Yameche Kruger. When himself was straight, now what that was say, as soon as the trim said, wash the banu so. Abedrus say, thank you. My sister Joyce, as we are struggling, looking for the message, looking for the Lord, you help me. You always guide me. May God bless you and your husband.
Miankasa Mira Peter Nyame Enshra. I will never forget to thank my lovely husband. Raina Lawrence, and my 2 kids, Hannah Marie and Benjamin Elias. Who are always there for me. Say me ba so me fra sorry ba na frustration ba na yehun ye ya omuhu me ya mama me se ukoye ne anye kama no omuhu se asem ho ni nyina mu no miwura wonya me muda ojai e ma me ko osi asori hia o obi afra o obi yare memfa unkosi chat dankeschön. Beloved, when you know my be ama me, se me jina ha enye to me and enya hoɔden. Nemo onyame ho konkron ne mo mpaebɔ mo afutuo ene sania mo hoahoa yɛmfa mani so. I do respect for your acceptance and your love. May God bless you all. I salute you as a congregation. I salute you as district. I salute you as one family. Nyame enshram. Sedru maybe say ni ase pasem kan won se na asem na ye webre na ohuni a won kan na wano fom. Anka menye ya anka mebo meso mo nyina mo nsa adam ase maako. I think say the time will permit me to do that. I hope say me mo wudin a enkyere se wonye bi maame. Mo futuo, mo chigina, mo akwankyere, mo nimdie enene ede ya beduru. Mo do pe ya ne etanka se ajapo ha mo gu bani se mo se wo hene bi ahene wo ne fie. Wo kan se mo se Waha. Ba mo kyere se mo de modome nyame enhyira. Mesume domo pa. I have come to serve you. Na mabase mesum be ye osumfo boafo amam. Adofonom ene Yesu Kristo de na asem amayen. Asem ne say signs of the end time. Ewiye mre no mu wo hwe otam just time ne yaso na menya yana. Ase bia na makasa dodo nti se time ne yaso. Ewiye mre no mu ensankyerene. Odofo Show Yesu Kristo no kasa kyerɛ na suafo no. Na ochi odwene si bibi so. Enieme bi ebesi ansana. The end time will come. Suafo ne de no mo dwene dan na ne yesi no they were thinking about the building that we are having. No mo dwene nyame esori fie ne ho. The temple. Ebua ye dia ye senia fefa ana Yesu Kristo kase ensenkyere ni bebre besi na nhya nesisi a ebinum bekasa awieye na ano no
nanso mamo mfa mo wure nkɔhyɛ saa mu na mmom nneɛma wanyina besisi catastrophe will come, struggles will come, hardship will come. Na ne nyina mu no mamo mfa mo wure nkɔhyɛ saa de ni ɛna yɛhwɛ ewiase sɛne ewiase kɔ Russia for and Ukraine for and they kasa nneɛma mu ayɛ den me call Ghana and run kwan and bedru yɛ nti me gyina kakra mo nti aseɛ ma brɛ kakra then so ich bin gerade gestern aus Ghana gekommen und das nyina kasa wie mu ayɛ den wiase ayɛ den na me hwɛ wɔ mo ne nneɛma mo kasa ayɛ den na let us thank the Lord for his goodness. Hallelujah. Hallelujah. And ye may be why ye who bra bom say a yenshra emaye. Say was sorry every evening. Say was sorry now hume enya humenya fahudin eyadum. Hallelujah. Enti Yesu Kristo kan kire on say si e kan wie ye mre na sema mamu mu obi medada mo say emre na su adu. On the floor. Mamo nyimu entum se emre na du enti awie no ara enini ebinum mu behuna mane sense mane sisi obod bidin mu behuna mane ebinum be chimoto afiase ye bekum binum empo enda ene eja ebe paamo adofo bebre ebe paamo na momo mfa moni ene mo wure nkɔhye wenyinem. Beloved, let us be focusing. Moma yeni na ho na yenhunu se ye nyame na wo ye somu no wo ye faithful and reliable God. Hallelujah. Yes somu nyame bia o kan sema o ye o fiase so a o de ba wie pa. Hallelujah. Onyame eyo onyame o mane ba ne man kwan ho kire ma ba bro yen so da. Enti wasi se yedimu kogina efiase yedimu kogina beebi se munyim ho ano a mamo mpre enyim ho ano na ne mu hia ne se mo beka no miankasa me de bema mu bere mu. Hallelujah. Be focusing on the Lord, be focusing on his word, be focusing that you know the Christ and ono kwa ne hia no ono ne yehwe no anka yenum se yene wan ani efrey ho se asofo nanso na wonyame ahunu yesie yenum se yene wan yegina mu precious people like you nanso na wonyame ahunu yesie osima mo nhwehwe ne mo beka na bere no dura mi ankasa mekire mo ne mo beka. Unveil yourself for the world. Unveil yourself for the work of the Lord. Mo hu kwa no nyame mfa wonya waduma. Anka me nsi ameka say, Ewrade menim kasa, mo se kan bi. Me say, o se Ewrade menim kasa, me de me ye hwan. Ewrade se wo de go de kɔ, ma mo aboafo. Eduru sa wo sa wo kasa, unua Aaron ewo ho. Mo nwene ne mo beka ho. Na mmere ni du a me ankasa meye. Mmere ni du a me ankasa mekire mo ne mo beka. Beloved, obi bia wonyame frɛ no bia wonyame nimnia opese wo ye ma no na ye ni penti da bia no ye bu ye ho abomfia ye ni penti ya na ye suro enipa anim sɛ we will stand and answer the calling. Ensuro ni awobeka.
tia. Ebi kura uba no, ebi nti wase. Ade wo na no enyo na ni enimu ana ne nam ho na de oyɛ sɔfo. Yes. It's right. Ba wanya mesi meyi bi afiri mumu. Wa nka seme kwa kwafo obi afiri abonten. O se meyi obi afiri mumu ama. And that is the work of the Lord. Onyame mfre obi mfiri abonten emre mo. Onyame yi obi firi wo. Oyi Mose ma Israel for Abraham Mose no Israel. Gideon was one of them. Was it kodi o man ani ne wo nkwa akon. Ye mu bi ana onyame yiye na ode yen aye adwuma. Awie ble no anima bebre besi. Na wan hwe ya ubeyi wani afri onyame ene nasem ho. Enti wo se mon koso nka asempa no. Doesn't matter. Ni obi beka maybe being how you be back for maybe bank council be bua bonfia na wonyame a wafra wo no ono unnecessary we de wo hye no assembly abesim sesiri mama nananom edu e bene ese brabe ye ohina ose me de menye me ye Kristo ni no onyame fra ose be ye ohine na go and take your seat. Onyame nim ne enti a oye ne niema saa. Onyame nim ne enti a oye ne niema saa. Ofre ye mu bi se ye meye n'adwuma. Wose mu nkoso entoso enye adwuma no. Se empo ahokyere ba, empo otan ba, empo animtie bu ba, empo enipa empemasem. Continue to do the work of the Lord. And on Isaiah can was seminal. All these scribes senia ahiniano ebeye. All these scribes senia ahiniani tie. What's it? Che on then lion, your friend say. Wo jata wo we namuno emirenu dua. Sajatana orinam no obewi ahai ti se wudwan asomdwie mre beba na enu na mesre awurade se won masa asomdwie no emra yentem on fa sa asomdwie no enkyekere ye on masa odo no entena yentem. Without that you best struggle. Baby asomdwie ni no onyankopon entena ho. Baby okru ye ni no enkoso eni ho. Enti sa wo hwa Yesu Kristo wo gya na suafo no eho no. Asemba akope no ka kire ne mpa ebo mu no. Eno so ni yembota Yesu Presbyterian Church of Ghana, that they all may be one. Enanom ejanom adofonom ebusia mon boy nyina chiro say ye nyina say Kristo asafo say ye nyina say onyame ma asomdue ma na yanka ye ho amom na yan hwehwe ye nyame ne kira kwan na yan som nyame no kware mu ahobrasie mu odomo ne ntiasie mu a de nyina no ya bre egu eno na ebema enada ababi ni manim se ye bedada ye mre na du asem we yesi momfa ko emra momfa we emra. No, we know our God. One thing is needed, and that is the word of the Lord. Hallelujah. One thing is needed, the presence of the Lord. One thing is needed, to know our Savior and to serve him. Hallelujah. And yes, you can say, the beba muso nyina no munso enka asem na munso asem no a eno na medi giant sa asafo abraham de masem ebe wieye no mesra mo odo amodi edome
Emwa mo de boa me. Eniema mugu so eye eboa ministry. Mungu so enye sara. Monye ema mo ho. Monye ma Awurade. Monye ma abusuya. Momma okoro ye asomdwie emarem. Na momfa wonyankopɔn asɛm entu anamonda. Na wemu ane ebehu onyame enshira. Be focusing and know your God and serve him in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Mama, ye mompa ye na Awurade ase. Na sema odi amayen. Di opese wok ye kan yaka. Di opese ye tie no ameyati. Pompa ye se Awurade se me chefa wo ma. Ma me hu na me mfa entu anamon. Nye ye media wo na Awurade ma me mfa nkɔ. E ma me mfiri ankɔ sania me ba ye ne bio. Na wo nyame a wo ya ade foforo daa no. Sha wo ho animonyam ma brabom. Sha wo ho animonyam ma sitinem. Sha wo ho animonyam ma busuam. Sha wo ho animonyam ma safo mu. Sha wo ho animonyam ma ministry mu. Sha wo ho animonyam fa ye kɔ na fa ye brada. Awurade sha wo ho animonyam. Ya ho din tumi ye nyansan tumi. Na wo nyame a obam anyam nyina wie pɛyɛ no. Sha wo ho animonyam. Sha wo ho animonyam. Sha wo ho anyinam. Yabo Nasi Ekwanya Suji Ekwanya Suji Asuji Pompaya se Awurade yaba sense ne yatie yara. Yemumu yo ene science. Na yabe Awurade fa ye ne a wo pɛ. Fa ye ne a wo pɛ. Fa ye ne a wo pɛ e wo Yesu Kristo. Di pompaya Awurade yaba. Pompaya se Awurade yaba mo asama ba ye nkyɛn. Ye mpoye ne wana wo de wasem sra yenda. Ye ne wana wo siesie yenda. Yene wana wishra yen seyi. Yene wana wa frey yen se woma. Wa kanya bom se busia. Just pray and thank the Lord for his goodness. Father, we thank you so much for what you have done. We bless your holy name. We thank you for your word that gives us life. Take control in every moment. We bless your holy name. Awurade da was ye shraw kamfo din konkron woni e wutumi ye ne ne wo ye da. Asedan kan wo wasem mu. E ma ye mfiri ankoyi. Yen me atiefu asisifo
na mmom ma yɛmfa w'asɛm no ɛnante ma w'asɛm nyɛ na ase kanea ne yɛkwan so han wo a wodi yɛnim kan a ɛsum nnura yɛn da yɛda w'ase sɛ nnɛ so wɔahyira yɛn wɔ ɔdɔba yesu kristo din mu ne yɛabɔ mpayɛ w'adom ti amen ahobraseɛ mu ho a nea wogye ne die. Let us confess our faith. Please be seated. Shall we sing Presbyterian hymn number 5 to 4? The best original for the first candidate to submit. We are now sorry, I didn't know how to. Shall we listen to the announcement for the session clerk?
Adolfo mpacho Asomdwie nkamo. Mede enchia efri yem papa Reverend Tete ene ye maame Mama Lawrence Eunice Lawrence ehobre asafu manyina ene asafu mpanifo omse omho ye pa na omugidi se monso moho ye papa adumu ninti amen. Me pacho myenhwe se ne kwasi de atwa mu ya sori no ekoye. Emema eba fidure mu last week eye 42. Ema eba eye 57. English and German service omuye 39, JY 64. Children service eye 26. Fidure 228. Enipa dodo a eba communion last week emema eye 22 ema eye 41 enipa dodo ning na ekabo ma yenya 63 epamocho moma yentie senia next week nyame ya doma yeda asom no ebeko de obedi yanim eye Mama Rose Kenstock ye odi first Bible reading ebeba ye Dr. Martin Kofi Echampon. The oberi tree akenkana maye Sister Evelyn Osei. Na the odi asempa so ebebre ye Mr. Kofi Ajiman. Okay. Yen papa ne odi asempa no ebebre ye. Sorry. Mr. Momientie enkaibo a edidi suina yen hye nso. Enkaibo edi kan free Harvest Committee. Said ye debia ye born the road nyame ya doma next week on the 20th November 2022 and ye main harvest. Almost say ye mom nka ye say besi sabre no omo a ebetina epnoti ama wo no omunya emaninsi ye nti obi bia e kana koma ese obetina epnoti aboa sa adwumadie no omo sere momfa mudin ema wo na monkoswa emompa yenso so na yemfa embrace sa occasion na bibia enye very successful. Enkaibo edi ho every empanifo concerning this harvest ye aforebo ye bebo no said ye di kan there will be a 3 days revival starting from Monday ye nyampa ochina on the 14th. Yadi befamu throughout the week. Na said ye ebekonu revival the on the 14th, Monday, 15th, which is Tuesday. Na yadi aba 16th, which is Wednesday. Nyame ya domwa. Yadada Thursday weekly teachings and prayer service no ebebaso. Na yadi ni nyina abewie wa sorry dem who saying Friday. Eno de ebeba in person. Yabehia mu abompaye e de ahia sa dwumadie. Now that is Monday, Tuesday, and Wednesday, no, and Thursday. You're beginning now on Zoom, so do na enim ye Zoom platform no. In 24 say almost Ramon Shannon so. Na obia intimi emra subi. Na me pamocho any group si and Shannon so. Na me ya doma Thursday ayot na Monday call to worship singing band 4 and na ebema ye nyom opening prayer
singing band for and my opening prayer. Na song ministrations, men's fellowship. Mona mobe my nyom. I yenyampa ochina. Ameya duma second day, Tuesday. Call to worship, YPG for nebeye. Opening prayer, YPG. Na women's fellowship. Monso mama ye nyom. Na Ameya duma Wednesday, call to worship, YAF. Monshanenso, opening prayer, ebe free YAF for na song ministrations also YPG. Inti empanifoɔ se groups no Monshanenso said the beya a drew why ye bo mudia ne kyerɛ sɛ munim nia ɛwɔ sɛ moyɛ. Amen. Empanifoɔ se menkɔso mo asafo mam ye maame nom ne ye papa nom na nka ye sɛ ye German and English service. A koso of Fiduem Hussein from 11 o'clock every Sunday morning, 11 o'clock. Young Koswa and Momonkaye na se oba intimi and sorry me join ya. Ma wenimre na ebinum edikan ejawom. Na so no. Enya competition tin yen hwene a odi akire ne yen hwene a odi kan ning na nse obekai oba no na wahye ne nkron na watimi abejoin ne sa service bi. Senya debia ye kano no yate platform ama asafo no yesre mo mpanifo se menkai the generational executives any group leaders ese momo modia na mo ade mo members senya be ya information bia ba omo betimi ehunia ekoso ewo your WhatsApp platform ne so. In Kaibua, Ediho a induction of the North German District Minister. The new date here, on the 4th December. Papa Tete, Emribi a announcement to say a induction. Afena Edrus, Nyamia Doma on the 4th December 2022. In Penifose, Momaying na MY, Hunayam Fam Paibo, and Tay, they said the Bayer Jumadiani drew a Bayer very successful. Yakoswa Bomonkaya said your 2022 district section. Ebeba Sunyami Adoma 16th to 17th December 2022. Said the Eddie Kama Masmateno, Asomdwie Congergation, Yena Yabe host who are free Miamina Beba. Mumiankoso Enkai said Jumadie and Paibom said Yabeya and no Sudru Wa, Ebeya Fena, Ebeya Sumudwie. Ya Papa. Reverend Lawrence Kosi Tete any Europe Presbytery clerk Nyamiya Doma ochina dua ya Monday omu tu kwan akọ Ghana maimu akodi dwumadie bia ni na ye asọre ne ho dwumadie ni bia papa se memo monkaye ne yenkoso nkae ne mpa ebom na emumu no se obi wo very urgent information na esese one no eka na se one ne bedi ho nkoma Omo modian friend wo WhatsApp ne so 24/7 ebeye adwuma te bibia ni a ye friend WhatsApp ne so a na so bete na ye nkoso nkae ne mpa ebum ne rade mfa ne nto ne koriata man so mfa ne nkomra beduru asomdwie mu a ne ho ma asembia. Amen. Aseda afore ya mame nana akosia oforiwa ene nabusua ede bibihye envelope Eda eradiase ema omobabe ma Ebenezer osai mensa nyamya ya Ebenezer adom eneda wanya 19 years na enye no nko a nyamya adom nti wasanya admission eko University of Hamburg a wodamto enye nipa nyina ne nya ne saa ma me ni nabusua se eradia ye bia ma wom na ebro om nti ase ne omadwen so om ntimi mfa erade ase danni enti abusua se omo de bibi hye envelope eda erade ase Sara na ye mame Mama Rose Kenstock ono nso de bibi hye as envelope eda erade ase na asem nyina ne se erade ni na de ne yie emritia wa bi oyare ye koda hospital na nso nyame adom nti wabɔ ne ho ban asa na yare eyi na free ohaw ne owuo mpɔtwere nyinaa mu adom ne nti wasan sɔre ne mogye di ne mu afusane a ɔde ne tekrama ne nakoma nyinaa da Awurade ase wɔ mpɛmpɛnso a ɔde na dure ɛyɛ adom ne nti ɛna aso ama ebi aso ne so maame ɛse ɔda asafo nyinaa nso ase
ɛwɔ mo mpaebɔ a mode ɛtae n'akyi. Adɔfo yi a mebɛbobɔ mu din nyinaa ɛsɔpɔto yɛ maame aseda afɔreɛ no so with €5. Yɛ maame Florence Ejare, yɛ maame Evelyn and Linda, yɛ maame Sister Elizabeth Martins, Mama Josephine, yɛ maame Victoria Nyamesa, yɛ maame Joyce Fokuo, ɛne Mr. Samuel Eduamoa ɛsɛ ɔmo nyinaa ɛfoa so ɛsan sɛ ɛburo ntiaseɛ ne adwen so. Amen. Onua bi a ɔmpɛ sɛ yɛbɛbɔ ne din ɛde biribi hyɛ envelope mu ɛda Awurade ase n'asɛm nyinaa ne sɛ Awurade ayɛ ne mmoa. Ɔde n'asɛm to Awurade anim, otu kwan kɔ Ghana abɔnten so kɔdii dwumadie bi adom ne nti bɔne biara nka no wasan akɔ abɛduru Germany abɔnten so a ne ho ama asɛm bi a wontimi mfa Awurade ase da ni. Ɔsɛ ofi ne mu nyinaa ne n'akoma nyinaa da Awurade ase wɔ mpɛmpɛnsoɔ ne nea wayɛ ama no ɛboro nteaseɛ ne adwen so. Saa ara na yɛ papa Mr. Bafo Asamoa ɔne n'abusua ɛda Awurade ase ɛnɛ da yi. Nyame ayɛ n'adom ɔde mfie baako aka ne mfie ho. Wanya 60 years. Nsɛmmɔ ne mmra. Yɛ papa yi sɛ ɛboro nteaseɛ ne adwen so nye nipa nyinaa ne nya ne saa sɛ nnɛ adom bi adom no ne sɛ aso ne so na sɛ nnɛ wanya 60 years a ofi ne mu nyinaa ka sɛ Ebeneza Nyame aseda nka wo din anuonyam nka wo din oni bibia ka kyerɛ Awurade sɛ ofi ne mu nyinaa ka sɛ Awurade ne aka ne dɔɔso ɔmfa nkɔso ɛnom no ɛne n'abusua. Mpanifo yi a edidi so nyinaa ɛsɔpɔto yɛ papa afɔrebɔ no with €5. Mr. and Mrs. Prempe, ɔmo ne €10. Mr. Bright Ajeman ɛsɔpɔto with €5. ɛna Brother Joe Banks so ɛsɔpɔto with €5. Amen. Mpamocho Harvest Committee members nyinaa mo mpanifo ne members ne nyinaa nyame yɛ adom ne sɛ yɛpɔn asɔre a mo nyinaa mo behyia ɛwɔ fidua mu ha sɛ ɔmo sɛ obi anyine ho mfiri mu esan sɛ emre na so ɛwɔ sɛ mo bobɔ nneɛma bi so na mo hu nea nyame yɛ adom a next week mo de yɛn ɛbɛkɔ akɔwie. Saa na onua bi nso so ahon konkon aka na koma ɔse ɔkyɛ asafo yi microphone ɔmpɛ sɛ yɛbɛbɔ didi nanso so yɛgye di sɛ nyame ahu no yɛda n'ase papaapa. Yɛ papa bi sɛ ɔwɔ 1 room ɛda hɔ ɔpɛ obi di ama no nti sɛ obi ehia ɛdan a mesrɛ ɔma no si pɛpɛɛpɛ a humi in chambers mɛkyerɛ papa a ɔse ɔwɔ ɛdan. Mepamcho the last but not the least yenua mema twin brothers Philip and Vincent intafo na ɔmo sepa na MC nyina yenim wɔm. Yenna nim sɛ ɔmo nua bema bi atwa n'ani ahwɛban a yɛ ɔmo brother Maxwell. Nyame ya dom a ɔmo burial service no ebe koso ɛwɔ Olsdorf Capella 10. The burial service that is 25th nyame ya dom a yɛnhyɛ ne nso 25th November year mu ewo Olsdorf Capella 10. Time ne 12:30. Empanifo enwen no mu se omo sram se obi a ne ho wo kwan no mo sram nyimu omo mana se bibi eto obi ani a yenya na enipa na eyima wom. Ye besre aseda aforwefo nyina se ombesori aba enimu ha emra a ye maame ye papa ebebo empaye ama wom. Aseda aforwefo nyina yesre mo nsori mra enimu. Na mepacho microphone so na papa ate ho amayen. Amen.
wasi nyankopon ne abankase Jesus Christ dimo wodum mabro nti nya wode ya betuni ukura yen unya oye muda wadum bebre nti na wode afe aka ya papa ye nua bema ye dofo yi emfie amanya emfie aduosia efimfie ase besi ne. It has always been your doing. We bless your holy name, O Lord, for your protection over his life and for how far you brought him. We give you all praise and all the glory. Yakoso da wasenso ema ye bei ni abufre ya wodi afia kan mfie ho ono so anya mfie dunkron. Thank you for his life, and we know that faithful are you, God. You continue to carry him along. Yada wase ma ye mama nso a oyare kakra no faati bia hoduo mu nanso wadumunti wachi no de adum pempenso yi. Yada wase ni yenim se obema ahode na wie peye. Ye nuanom bebre wo honom nso a woda wase a wantumi amfamba announcement mu. Ye no nyina ya adwene da wa awurade asehye wodin kronkron na onyam. Ye ka se nhira nka wodin. Ye bompa ye sere wo se wani mu pa ne wonante. Wadanse a wodie ene wasem a woken kosu hira won so na ma won so aba bebre. Bo won ho ban na ma wokra da enwane mfi ofiri so mfo na fidie mu sa anoma ma won hira adom no insane won so. Yetawase Yesu Kristo nti. Amen. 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 Papa, with this 60 years here, mami ma special handshake. Na congratulations. Na mi shira bebre. Na mi shira bebre. Oh, be mi kakra he. Na mi shira bebre. Ya kosukura na sa amaye why. Ene de una ode na eko. Ene de una ode na eko. Na watwi nso wabo akwan homa nyina why na ode ama na birthday. Afi ye peja instrument ya kase mu yi ete ho na yesere urade se adwuma ye de beye no ebe hye urade din kronkron no enu nyam ete ho fi wiase nkekan yi na ho Yesu Kristo na asere ni din mu. Amen. Asomdwie enkamo pacho momientie sanka boy yenuan mafiri Hanover no baako eba ni phone akodi obi ho mobile phone ohunu ba bia wode ato wo a wahunu bia no sabedi wa so dem de ohunu ade a just we enti so obi phone ayira. Let me put it that way, wo a wahunu bia no fa ba kire me na o meje na ade Esremoa. The Adre offertory time is blessing time. Think about 4 more. But when you're ready now, Mama, you're hot, near Fanny, your offertory. Bible say, and first a pine and quite ready fee. And the Adre time, I be offertory. The singing about 4 Pacho. Sister Taya Pacho Brasura Mae. Oh
na mi dawo bisa wa me hodo me se yeso yesu da mesu yesu da awurade mesu yesu da me na me na pade me se mesu yesu da mesu yesu da awurade mesu yesu da me na pade o me de hona jina awurade mesu yesu da o me de hona jina awurade mesu yesu da Oyinene
Thank you. And I sing about what say. I am a Samo entrance was some beam. About all Munyadi, Miss Remo. For no, I reporter said, I know Yahoo. I saw them with the Ibia and then Women Fellowship for Yahoo Shramo. Pacho, at the time I said, Obama and Yum. Obabeto Mama, you are aware. Last week we told you that today Women Fellowship will give a song. And the Women Fellowship for my ready, Pacho.
Hallelujah. Say, utie mu kakra ma me nkwa abonten. Hallelujah. Let us see. On the program no, baby a yedru so no, was a short address by the district minister. Me and Midina hey. Address no so medical can be dada. She said, "Your woman nyina ne say, by the grace of God, yeah, Mama Sofo Eunice Lawrence has served a probationary studies no area. Now he's now been ordained. In Yamani be wa untias ya wun introduce abre ni achiri mu achiri wa no watie no wagya kasa. Yes, I won't tias ya wun. Anunti after 2 years of probationary studies no, the church no ordained no. Ashe ni pata career yamano the license or the year bima. Te say ni aka ye kitu ebi aka no ne say ye be gazette no ewo Ghana. Won say ye nya ordained wi a say church no present newly ordinance no ema aban isan say all representing Presbyterian Church of Ghana ninti ni ye gazette no na eba na fe ye no odi tiro bia etimi frost fi hakura se brabishira ayefro bi so Ghana na ne na odi mika no akọ eno a na ye hwe animu se eno de nyina no so nyina ye nso so ena nso nye ne awokosu ya ho ade ansa e ya ade ampanifo no ne sese woyo amini mi se mrepam no that will be done. We are sure say sabri kra no process no has started. Na me pese me gina district no anem na me Mama Eunice ayiko kese ewo ejumapa ene ni awafe mu de abidu se ene ahye ne patakari. So I can confidently say ebribia district no ehia no bebia no yema ye course wa ne afre no mami adaro mo yesi kodi dwuma ma yen ufa opatakari gu kon ho a den wa no oye ne sadada one of the things I can just testify about Mama Eunice. O friend anopa himri ahimachi unsabe kano. O friend anopa himri ahimachi for the juma no as far as the church duty is concerned unsabe kano. And since I came, she has never failed in that. Enti mama ayiko kesipa. That's it. Na sese ya yama opatakari kesi ashe. Kaneno de na unhye bi. Nti obi amisa o sese ye hye wi. Uhu Roman father onam kroma uhu no. Uhu no unya hu na na kwa hu. Roman father bi anam kroma no hye ne kasok. Enti ye full regalia ne we ye once you ordained minister full regalia ne opekura hye na ukoba bi ana ordinam nanso the purposes of ministry nti wuntimi nya ne saa. Enu nti anytime bia wo kwa asori bia no se de wan hye ewo ompesua no so na obi ahu obi anka hwe. Ba se opani bi bedu no hu se won hye pe na wo ma communion pe no afro say na obeka say you are naked. Say penny bi hia no ka jo say why are you performing without your without being naked? Na je say won hye gown on dressing way. But wow she wo to krom ho ba bia utimi keka ho na wo ye na ekọ ne ade a but one who say wo ye official duties ni ade na no you be in your gown and the gown it looks good on us and it also looked good un your palm dey say o shera hwe wo super me twa wo dey no pro nti na me hira wo saa ebri bia no na wa hye ne saa na wo dey awe wadwuma ne etoso bio ne say General Assembly no ama official letter say Mama Eunice na oye the minister in charge ewo Hanover. Enti say no wono na Hanover dey ahye ne nsa. She is the minister in charge of Hanover. Anu nti munhu no wa ha saa sane aka na munhu no obeye na adwuma wo. Na nso unhu no wa ha no mo a oye adwuma wo district num. Nipa bi wana say na say okọ na san wa ha. Osofo bi owo district yi mu ha ba bia timi kọ asọre wo ba bia obi anhia nkyerechire mu. Se osofo Eunice ba ha asọre obi anhia nkyerechire mu se osofo Eunice na be ya asọre ne no be say da bi oye agent in the district at any time baby obekọ asọre bia ani baby obeye adwuma bia
district amano so onye anasa oni dwumadie bia na odisade se nemekwa asori wa ha obetimi akọ ho de nhia nkyerɛkyerɛ mu bia sa but then officially nya ye dia hye nsa se wonhwɛ so no eye Hanover ɛhɔ yebebisa no ho asɛm oba district session a ɛhɔ no bɛka ho asɛm se enyini ye se ne etie bia no obɛka ho asɛm e de akyerɛ nyame ahoɔdene ene yɛsrɛ de ma wo ɛwɔ sɛ adwuma. On my part, as the district minister, I want to pledge my full support, not quarter, not half, full support. You can also count on me and the district session to support you. And on Chile say, Tom Ribia, de Bia, Yadjane Besai, Ukuya Pimnica say, oh, the wow, Casa de Tom, we then have the mic in the Bema, no to us, so I can't hear. Tina would say, yes, I obey this table beyond tea near air cosmo. And just said there be an adwene sai o Christonic kuyapimnika say adwene sai and just said there be an adwene tobacco back there be Tom be abeka say Tom Yabeka say you really settle on something then we carry on. Enti adwene no ansai krampo a we are still in the boat together and we need to see to it that nyame adwuma no ebekọ so I cross my heart say you have my support because I also know I have your support. Nyame nhyira be brave. And I want to say thank you also to Mr. Lawrence. There have been times they have to come to my place in the night for documents. You better sign baby and do papa na air driving or ediaba. And so when you have a spouse who supports you in the ministry, we can only say Congergation. So on this occasion, district, a little presentation. Your presentation kakra. And then thankfully the district officers know district minister na wigina hai team has say suabro. And what district lay rep ye catechist Seth Watting and so ewoha pacho bigina minchen ha. And a district session clerk and so obotentin kwaku upon ejare so yami penny for mami di on ho agro akra na wo ho njo sa o afei district clerk mame Esther Adodoku district treasurer district on zenka me yama post foforo district treasurer mame Esther Adodoku and so aha so Mama Eunice mpacho wadaro ma wetimi agina ahanum se amaye. Me pe ni sa. Pacho betina ni mahamaye. So the North Germany district, a token to say I go to you, and then we hand over this to you. So Medibema Oshanka district no senior presbyter you because on our district lay rep, district presiding officer now we present on our behalf. After that, I will give you a right of fellowship and all of us to join you. Mama Eunice, me de boma de emma ewo jamieja oba ene onkunkodimu. Amen. On crowd count. Our introduction on so say now your name is your name. And to now your name is your name. Thank you very much. God bless you. God bless you. And what you know, local Asomdwie and so and they are and then for Asomdwie it is post ordination thanksgiving and send off. And this is a token to say thank you also. And this time, no, my friend, district local officers, no, senior presbyter, but and team dinaha, and clerk and so on. Clerk
Clark say Jina Homa na na obi Jina Homa no. Obi Jina Homa no. Ono no see you Jina Homa no, nye Clark ne kan e. It is a Clark ba no bisa no asema no you know ano. District treasurer aye busy kakra wo ho. Enti we dey be senior presbyter no awa ha nsa. Then you do the presentation also on our behalf. So Mama Eunice Mijina Asomdwie ma congregation anim. Jumedia waya mai. Eno wa so that na wo bu be o hase. Udifo nim any animonyam wo no krom. Ye de time bia we respect you. Ejo enti kakrai amamre kwanso. Ede emau. Na debia obeka ibia no abo mpaye amaye. God bless you. And then may I invite the local session to also congratulate her as we give her a hand of fellowship. Local session. Thank you. Afi unia be my district minister and so my name Ura then so ye the way I can say ayiko nyamishra when you force any word don't say no dema. God bless you. We can't thank you enough. God bless you. Thank you. Afi baby a edui. Yes, afi baby edui mama but obetimi atena se wa ha. Aha na se na be ya mema Mr. Lawrence entina ho bebre. Wo de wo se wo mbre ya obetimi asori na waji unti a afei nia eduso no congregation bia mfa ne presentation bra me free hamburger free mu ma me frɛ Hanover awone mo be yaduma Hanover bebi adu de mesrem Hanover for de mema wakasa na woni aka ne de obi a nkasa oba na wo de mama no wachi anisem give me a bowl please ushers no fa bowl di bra ne mfa bibia egum na ahene no etigu mpani animu a ebia ni ba bia yira aha mo ode Mama Hanover victory ewie ye gina ha yese wore soma wo so gwanten akompataku mu akoka na asem no enti ye ni free so wo na ye kronsa abro no ma na koka na asem no eyi ni ye de ma wakaba amen. That's it. We a group Hanover Women's Fellowship you pacho. Mama pacho mijina ha ma Victory Congregation Hanover Women's Fellowship. We are most welcome. We love you. I love you too. That's it. Afi enwachi no Berlin. Hanover for no say mo nkasa bio mo awie ti Hanover mo ha no groups bia wa ha no person presentation Hanover pacho me ba Berlin bra mama sofo Berlin Mama Berlin Faith Asumami say ya wa ye nyina wa ani aso Spouse Euro Presbytery was a mefama Papa Lawrence and I'm in Mebusia. Yeah, yeah, the mama. I'm in Shram. Thank you, yes. Mama Ekra Presbytery Enchi ya binti mema na kana fe yato aso Mama Eunice, me pacho. Eye unuanom presbytery.
Yekai abra yebe creative presbytery anajo dumienu ni eti ho na yebe creative presbytery Hamburg Americatuo airport ese se mi chiremu na ebia na obi afre na yeso mo so ate se suma me no ma akata mi sira kwansre wo papa ho no nti uma unuanom presbytery women's fellowship boa mo adie be me mfama onyame agya oba ene wo konkon din mu amen papa me das Debbie, say the only two more na one man wave near call. Thank you very much. God bless you. Afei, Bremen. Thank you. Kill. Kill. Yes. The killers hook you for good. Yo, yadamasi. Congregation be how Yamon or Waha Yamoe Copenhagen. Yo, Copenhagen for some more share. Mamma dia abedu afa play no abedu. Thank you very much. Afe National House of Chiefs our presentation. Pacho Momeye Sisia. Asomdwie nkaya Mama Eunice. National House of Chiefs for Hamburg. Wadaruma wini won. Omo se ene ya sha batakari kesi. Nananum won ba sora chese ne omo aba wonti. Ndo on ba so a omkura bibi. Ye wo mu nyina om se ge na fatoko suya shirawa no. God bless you. Thank you very much. Afei district lay rep our Hanover. Aye mama catechist no. Mama, me say this is late. And I pay Hanover catechist. I want to be near Bejas. And you will soon be any of us for you. The more we chat over no good. I pay say baby I don't know. Me body group ni dia now the aba now we chia mama na ye call. Women's Fellowship Hamburg. District. Thank you very much. Singing band. World Day of Prayer. Yo, yenanom, yamama kwaba, yamishira mu bebre. Good. Women's Fellowship. Yeah, Women's Fellowship Hamburg. Women's Fellowship Hamburg. Men's Fellowship. Yav, singing band, church choir, recognized groups. Thank you very much. Aketechi, Amishramu, Yafu for Onsu Diaba, church choir for Diso, no singing band for Diso, singing band, church choir, singing band, church choir. Yo. Prayer group, church choir, Bible studies and prayer group. Thank you very much. District groups, no. Yet to Monkra, so district group be a grand be waha. What would you ba? Afe, Mama, Uniaba, any new good Mamma who can na me my mic no one can be why. One at our chi. Eti Mama Nuaba Nira. Metun sa fremu na afi nyamu woka ekire mu nuaba ene moyire ene mu nua ne mwadamfo no waka kire no.
Media. Edin kan no me ne mere eno. Obasofo. Edin kan bio media seda kese ena de mawo akwanya wo de amaye. Na empembe brain no presby ya shase media na montuo bia me ne miri na bia mbefrem bia me ba me ka ho so bi ena ene juma pa bible kan no so juma pa yedie bia no efri onyame ho na montua yedi na chie awia ne anadwo no ene ne kunu raina yakasa ebrebia ene na mpempenso aduru se ye be hye onyame ani monyam ade ata na chi o juma pa wadi papa presby sofo na no ye wo meeting a ene oto nkrabo wo se brown fi ni obepeso be ye den oba besrai na ye nim ye ho no nyame fa akwan foforo bi so e ma no bai yensu agi no awa atu ma ne ye fe mere so no wo Ghana ene o ka chem se so ba dwumadi a wadi mfitiase nyina no oba na ye nyina emeta na chi ne ye hye nyame enu nyam na nyame ase okon na di na so nyame yi obi firi mu ampepeso ni nipa mu ebedu sa se ya jesa wuti Kristo ase jesa wo wura sa dwumadi enu bi mu ena wo behu enti ye do nyame ase kwan sonkoso se wawo abusua ni nyina amen ne ye hu ade fefese onyame a wadu ahyase abedu se no o se me wura abusua ni mu a meji abusua ni nyina na thank God say wonu obae ananam so onsusu bae Kristo mu no waji abusua ni nyina ndi manu ebesie no mpanyifo se aboa no de agya kwa a yenya no kwa yenwi ensuso enti odafo de ekutani onsuso fato nsuo na uni right now said the end bia no yenkoso ne yinhiraman rana come on. Thank you. Atu na we ye no onim papa watu na we ye no nim se na ye frɛ no atu na we ye onim se na ye frɛ no mettere wase na me nsira wo bebre afei ye de nyomo beto fom na obia wonso den na wo de nyame ase ema ye mama ushers okay good mama ye wie ushers nso di so ushers thank you na me nsira mo why ade that's right ini say yetia na Catkis William Ejare ne kondo osumbi say because next year ono se be no oba na we say oba mema ne homo kakra ave ye na be keka ye ho ba bia ye dui pe envelope bi na hye boam twere odin no na maguso na yemfa ne nyame ase ema ye mama Eunice ebra ye din dumu e pass here no thank you very much we yen we sit down kra wonya we envelope na wo de ahyem na de abetum ya wudi mi abedruni waye yiri sada adikwe ya wudi mi abedruni defrana bigema wo waye yiri sada adumre ya wudi mi abedruni waye yiri sada adikwe ya wudi ya bedroye na bigema wo waye yiri sada adumre Edukino mito osomeno misa asemeno mito adumre ya wudi ya bedroye
Jauh kakra na yendi asa kakra. Jauh kakra. Oh, tumbo. Nito dime urade. Ikakono. Tuma. Onyankopon na mituto mimano otumfo ido ite urade mekampono kene nyoma mekampono nyoma mekampono nyoma Presbyterian Conference, Hamburg District, Hamburg Presbyterian Conference. How do you want to Saba? Nia ope, Ona oyema ejina obo ade na oje yita so oyi neni
Hallelujah. Orefo, when you embo aforen so mpae. Pamcho yebo mpae. Yera wase nyame. Ona ama ya hoden na Awurade woto nsuo nsugu ye no bae so. Na ya wode ama ye bi na Awurade ye de abɛbɔ wafɔre ye. Ye mpae bɔ ne sɛ Awurade wobɛte mo no ahyira so. Na dwuma ye de bedi wasafo mu no atumpɔn ahyɛ wo nyame din ane onyam. Saa nso na wafona wanso Awurade ene wo mafiri won kuma mu. Wasɛm sɛ ne ɔma wo nipa sukuruwam so onyunkuru abaako no na ketua mmɔ no da. Mempa ebo ne sɛ ne wo ma aya ama ye maame. Awurade wobɛhyira wɔn amana ye mmɔho. Sɛ ne wo hyira Isaac Awurade ɛma ne ye kɛseɛ kɔpem sɛ ɔyɛ kɛseɛ paa no. Mempa ebo ne sɛ obibia wo firi na kuma mu saa dom no Awurade ma ne nhyira nso emere mu saa ɛma no. Obi wɔ ha na ɔpɛ sɛ wɔyɛ bi na nso wɔntumi a kwan a wabia ma na wɔgyina mu bɔ afɔre yi Awurade yɛ saa nso ma obia. Era wase sɛ wɔhyira yɛn ɛwɔ Yesu Kristo din mu adomti. Amen. Amen. Asida fɔre no ba akokɛ mu ɛno nti yɛtie no sima. Sister bi a ɔmpɛ sɛ yɛbɔ ne din bibi hyɛ envelope mu ɛda nyame ase. Na sida nyinaa ne sɛ Nyankopɔn atie ne mpaebɔ. Amen. Enuaba nyame hyira wo. Nyame nkɔso ntie wo mpaebɔ na ɔma ne awaya ma wo yɛnyi hyira ma yɛ nyinaa. Amen. I now want to invite the family of Reverend and Mr. Lawrence Naya Bompaya Mao. For the family of Reverend and Mr. Lawrence Naya Bompaya Diamao. We shall rise up as we pray with them.
Christo asafofo Monshe akunde pa Namo mamo Onya mode Onya mito mi Yemompaye na Awurade asema won yemompaye emfa wosofo ne nikru ene abusua ni nyina enhye nyamensa yensere Awurade nhyira dom ne bambo emfa ma abusua yi. We want to pray and thank God for the life of Reverend Mrs. Eunice Lawrence and the husband Mr. Lawrence and the family. We pray for the goodness of God upon their lives. We pray that the Lord who has called her daughter as a minister of the gospel in the Presbyterian Church of Ghana will receive the mighty anointing to do greater works in the name of Jesus Christ of Nazareth. We pray that the Lord will go with them in all things, that the goodness of God will be revealed in their lives. Yebompa yesre nyame ahoɔden se ne numa sem ebe sanyarewa ne numa sem ebe pagya woni edida fam ne numa sem ebe ma woni a wonwere aho ani agye ne numa sem ede ogye ebeba yebompa yese Awurade manhyira mu nka monso Yesu mogya ne ntwa won ho nhia Awurade adom adoye ene wonante wo Yesu Kristo tenemo in the name of Jesus. Enhyira bi wo ho a odi hyira ne manfo ma ye yi a yebompa yese Awurade mfa sa enhyira no enhyira won ewa Yesu Kristo na asire ne din mo yebompa yesi obonefo no nyuma nyina ho kwan wo ho. We pray against the plans of the enemies against them. We pray that the goodness of God will go with them in Jesus' name. Let us lift a prayer now in the name of Jesus. Lift a prayer, lift a prayer, lift a prayer. Father, we pray for your people. We pray for your daughter. We pray for the husband. We soak them in the mighty blood in the name of Jesus. Mama Yemompai. I thank you, Lord, for the life of our Reverend Minister and the husband and the entire family. I thank you, O Lord, for your goodness and for your mercies. I thank you, O Lord, for the opportunity you have given us to serve you as a minister of your gospel. We pray for power from on high. Also, I want to me out the tomoma, more the edgeman, fatumo, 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 fatumo. Now, one fine edgema. Yet won't chow already. But one who buy free musuo nyina. Ma we shira adom no enwie pay. Only one nante. Only one ko ne pem. E to ne edin a twa wo mfo ni kire won. So bonefo no sori tia won a twiri wo bonefo ni nyuma nyina. Ma we no onyam ne won shira ene wafna ne wakoa ne abusua tante ni na enante. Digina sa yo so bompa yesre wo se enhyira yi ma ne ntin begu ye nyina so. Ya safo ma nyina hye won sa. Wani mpa ne ye nante. Wadom ene ye nante. Oni yenko wade nyina mu hye wo wan wonyam e na te wani mu kire ye. Ye da wo bi so no yi free no so. Ye da ne komu wa free ho. Ye atwene ba kire yi free ho. Na fa no ko nhira mu. Ye de wase Jesus Christ na sere ne din mu. Amen. Hallelujah. Na me nhira mu nyina. Enti Hanover for senior ye de mama ejamo. Mo hwe no so ohoma ye na mo ne nya adwuma. Na me nhira mu. Amen. Our closing hymn number 692. Monfa boamu na de ne engu ade fefe mu ne yemfa mama wa haya. Closing hymn 692. Please let's wait and let's close the service. The choir will recess with us.
Thank you very much. And I want to ask Papa Eunice to give us the benediction for today. But before the benediction, what's in your penny? Beka so much. Dimame, Wadaroma, Beka, Bibichire, and Sana, Yama, Mama Eunice, Abema, benediction. And also for I mean, Shramu be brave, or Munuma pa, my Eunice. When you are our friend, or no, our friend. Say, dear, when you are men our friend. And my own fee said, or no, our friend, and any pan our friend. And Tinin Mono. And so when you are our friend, or the same in a Nadia in a bequay. I mean, Jina so Adam was be brave. It's now my sister, and name Ada Osofo. Ananomune ebusia presby ku ebusia kwefo ade fefa mo ye ebro menti asie so odo a mo yi kire ebro nti asie so nyame na be hye manem eni pentimi enhye manem nipa krantimi na mase nyame ena o hye nipa ni monyam na odanas ye mo aye ni nyina no me di nyame agya nyame oba nyame nhyira mo na ommo ho pan na on come up for the ball ye modi aye ama me nuaba sofo na me nhyira mo ye mo ye nyina mate se odo a modi eta me nuaba echi ene igyina me nuaba eni anam eni abusua na mama Esther igyina wanemu e dia sida e ma asori e wo mo ade amani na me nhyira mo. Ich stehe hier, Danke zu sagen für meine Schwester. Ist jetzt eine Pastor. Und der Weg kann ein bisschen hart sein, aber ist berufen und der Herr tut das. Vielen Dank fürs Kommen und danke für alles. Im Namen Jesus Christus. Thank you in the name of our Father and of the Son and of the Holy Spirit. The Lord bless you all. Amen. Thank you for thanking us. God bless you. Rade enshramunyina. Nia mwahwe wabusiana ho nyamenya mokase. Papa so for panyin district minister. Nyamenshra wone mama ni abusiana nyina. My senior minister Mama Esther. Nyame enshra. Papa no mpanyimfo nyina catechism nyina no bekase yedamwase. Asafuma adofo amoba nyina yedamwase. Nyame enshra. Mama ye nyinshira nsa ne ye nyinshira no bompa ye na fa ho hye Awurade nsa. Enhia modam ha ne efra ko ne emfiri wonyame anim. Wonyame anim de entumi mfiri. Ehia ne hwesie ne ne bambo. Na wotwi mu omfa ye nko na omfa ye mra. Na kwasia le sese ye nyina ebehia mu a ye de na ye yie ne na seda ama. Ono ofi adwuma paase a wode ba awie no. Nyame na mome nsum frɛ no sɛ na wotwi yɔmfa yɛ nkɔ ɔsese yɛ nam so ka bi bɔ mo mpo a me nsuro bɔne bi ɛfiri sɛ ɔne yɛn ɛne wɔ hɔ. Pray and commit the whole family into the hands of the Lord. Pray and thank him for this great opportunity to be here today. Afei moma yɛ nyinhyira. Let us receive the benediction. Awurade nhyira mo na wonhwɛ mo so. Awurade ntinene mo nkyerɛ mo na wonom mo. Awurade ma n'ani so nhwɛ mo na mo da asomdwie. Der Herr segnet euch und behüte euch. Der Herr lasse sein Angesicht auf euch und gibt euch Frieden. Geh in Frieden. Amen. Recessional hymn 138. 138.